Madam Ase, Mechia Monina, Mechia Mukrumfo, Mechia for my mind, Minchia Bacos Common Mura, or Tumfo, City 2, whatever course so. Mechia Nano Pay, Mechia Nanahima, Fuma Mahima, and Nakusia Mobia, Mechia Minia Penny, that they saw by him, Bafo, Kufia Tobra Tosumino, that they saw by him. Mechia Winina, Mechia for my mind, Mechia Gana, my Mechia Asante Manina. A Fumai, a Kura, a war. Bono East region na Fuman kura eda Techiman North so emu ohwehwe Fuman a ewo Techiman North emu na Fuman abode ade no aduanafo a Fumanfo Fuman aduana abusua ti Fuman konwa no aduana abusua Nana de so abahene ewo ayonkofa pa emuduye because tetena yana nanam tama ntokwasi ya yeko Techiman ekon no na Techiman hema bai se yemra na yene otumfo enkoko ene de ka se dabi yene iwura ebeta iwura chi ene nako titam no so ye no nana de so abahene ene bai ya yene be kan ho a ene ko ti akwati se yenu yapanyini odi anima ye ko nti tambia wona na ye nipa ase me bakumase a na se amamre ne amane a me de bono so na me de akoto a me wura di dade so abahene ye fukutiri panyina oda no na se wo ba Fuma so a o ma hene no ye wujase fuku mu beti ehye dade so aba fukusu Fuma kura nanam ba nya na emnidi na yedua yefe no bofuo esi ho nti ye nanam ba na omni ba bi ate na kubia so obenye ba bi ate se ope ba bi nsuwo nti omo hwehwe ye na mogo hu bofuo no anam sa de omo kotena bofuo na se hona edinya din a yefe no Fuma ti bofuo na ase ya chenyina ye no Fuma ti yenya Fuma no wie nye be tena wie no na yenya nsuo so yefe no nsu ti nsu ni na ye bosoma ye ne ba ya ono so nyansu no ti yenya nsu no na ye hu se ye de nsu no so ato nyansu no e de ato nsu no ti Fuma ye nama ye ne ye bosoma ne nam ye bosoma kese a woti Fuma akonwena nim na ye nyansu bosom nsu na wasi ya de niema mienu na eba se ahafo konwuram na se omukoku sona omudi ni na beben no ni dua na de aba bebo de so abahen na de akoto yura otumfo anim ye chem de biba ni dua no ye de so abahen na ne honso no na se na beben no ye yura de ti ye de ba de so aba no de ne de agene de na de ono so de no ade anim de ko otumfo anim na se yensu nyansu no so se edadu ne se yewe edwa ne kra yensu mi na yesa ene yatemu hire e de aba na yewura e de abo ne ho asu medase medidi dwuma de ntira ewura kan asase me ne se Fuma eye mahina ode ne ho se wo ba bono ene hafo ne bono na aka ne nyina Fuma so ye paramonsi Fuma de ne ho hye ohene bi ase hina hye na se ne ye otumfo miwura wona ye de som no nti bono aye ho ide me ahemfo ana me ne menuanam a aka omo ye Techiman nkranza doma ne biokum nyina ye amahene ti omi ne omi nyina ye pepepe nti me mo obi so nipa me bo no so we otumfo
ɔne na mesom no ɔma maka ne nyinaa de me ne ɔmu nyinaa pepepe de ntra me wura ka asasem ne se menkɔ ma obi nkɔtiti a mefa ho di ne se menkɔhye menua tichima hena ase menkɔhye menua nkwanza hena ase me ne ɔmu nyinaa yepe nti de ese meye ma me kuro tumpɔm no menyema me kuro no tumpɔm enu de tichima ne nkwanza ne ada adu no menyema enye saa eni tra o kan asasem meda wase dia ewura kan say yemfa ntokwa enko chichiri kuro no medi so saa because me offer a ofiri mu koye no be 92 na konwena nda ho ache nti amama amane ne amane atofo wo fuman nti amama ayese yenim amamere no ti afi na yisua ti dia meyama obi ahu se hina abakuro mu no me ba ye menyantendra ma ye games bibiri ma ye unity games ene mante ene meba abobo obronya easter iso misane ye the same thing bobo ma amanfo ma omo cap e ma kromofo nyina ba bi fa ko bihia ye saa gudie ne ma puntu bae ena entoso bi me amenu apanyin da deso abahene so de etimi firi kumase bae e ma yehia ye bobo e ma ye nkabomu ma asundwie aba ama krono afana ntoma pa afira na ne wone se dia metimi pa ese mpuntu ebeba ese fuma yeda ho a na hin 28 years no eye ma ye mpuntu kachi na akwete se obi kura oba hin ben na obesi ni so abaji asase abeye ama adwuma na so zi tina se obi a atiada but emi ba ye 6 months investors na anase adofo a omowo amonone ewo krum ho aba abeye bibi ama krono etumpon because me hwa me wo ho ana omo wa brichi kika omo sase se omo be se hina bade omo be se omo be si maternity ward e de ma health center no ampa oba health center no omo asia aduso ombobo so woni pa ono so aba oyi media ni a ono mpese de ni betu dwa kopinso obeye wa ba o si police station e de amaye a omo so asia adu lenter the same person so aba obesi ICT center ene library e de ama fuman ene nkura ase okọ mikro ba kon ayefe na subinja wabesi the same o see the same ICT center ni bi wo ho okọ mikro ase aka bibira omo yes the same thing die fa na se me bayi dia ema kunu etumpon no na hin ni ho ti hin bayi die ama amanfo e de omo ewire abehye kunu ma ompese kunu etumpon edu pempenso anyankopon die bedu ti me bayi die enema enam so a ana me bi de kunya nam so a aba no ahene mako enson ana akọ eye me wo fa me bibo bi midin wo fa twie kwa me ena me wo fa kwa kujan a me de omode to me de sikan kujan broko na to so me nsa ena yauntini ena me wo fa ono beje ma hene de ma ye eye na na kosidua okofo ampem wona beje paramonsi e wotumfo e de ma ye ena me wo fa ofiri ma me bedi na konwa yi na ye na kosifa ono so etoso a me ba ya mabeto so yi ase me manfo me da omase da o mayi kire me e woda otumfo hye me animunyam sei me da mu nyina ase me da me kro ni OFFUMAN nyina ase me da me maame na nakusua mo bia wo ye hema me papa na nankonfia me ono so ye ankobia hene me da mabusua me maame panyin na kusua bo me maame a otoso biem anti ya friye ene me adehye ne me ye abapa kua gifti da na ase me da mu nyina ase me da me manfo nyina ase me da obi bia enam baako mienu ode mpaebo sika ne mre atamachi ama bedusi
mede obi biara ase dia meka kire me nua dade so aba hene se meda na ase mesere nkwatenten nyansa ne kita wakita me mfita ama me bi so abisi ne oyenja me totwene dia minim bia no o kire me dia be kire ma adwene a me de be fe no se da bafo osina na yini sei ti mesere nyankopon tumi nkwa tenten nyansa o de makin solomon edibu ne man no o ma dade so aba bi na won kire me bi na me so me fa mu man na nshira ne enimonyam sha o de ahye me no metimi de ahye daache se woni ho a odini sase se a me ba me ana me nua me niko si OFFUMAN akonya so no o hye me enimonyam ama bia ka OFFUMAN ama bia ka nura